Yɛnkɔ Sutifi North Mensini mo na pani a wɔhwɛ NADMO so Emmanuel Fosu sɛ ha adwen pa na wɔtwe yi awie yɛ ntem nsu ɔtɔɔyɛ Womahinso ani atutu agu wɔn nsam wɔnya baabi anafi sɛ nsuo no tɔɔyɛ na sɛ wɔagyapade apa wɔn dan so agyapade fridge nom ne mattress nom ne ade school nkwadaa books ne yɛkeka ho de ne nyinaa no asɛe ɛno na NADMO pani a wɔwɔ hɔ de to dwa sɛ aban no bɛba wɔn sraban mu na wɔbɛboa wɔn. Ensu a etoye ewo ahafo empatem ho baby asɛ ɔmanfo ejapade we enam so ama district NADMO director wo Sutifi North ede efutu ama ɔmanfo a wɔmo ejapade ɛsɛye bi sɛ wɔmo enya abotre na wɔmo ene Sutifi North district chief executive eye DCO wo mpatem ho no atwetwe nkomo sɛne wɔmo ebetimi ayɛ ɔmanfo yi emoa abrone Adom News Central for atwetwe nkomo no wode tudwa sɛ wɔmo hwehwɛ mu a wɔmo ɛyɛyɛ no ɛbɛda edi sɛ ensuo na etoye no Bora efie bɛyɛ 31 mu wɔn nso a wɔn ɛka yɛ bi ɛyɛ nipa bɛyɛ 91 esia sɛ bi obi kɔ ahokyere mu a ne ɔhwɛ an sɛ tibia no owo mu no ana ne hotɔ no saa de no obetumi nya no back na sɛ de sitie no yɛ wɔ regional director a wɔda NADMO na no yɛ ba ne di ehun kita ho afei oba Sutifi North District Assembly so a yɛ wɔ district chief executive a yenua Anthony Mensa and Odano. Afi coordinating director Mr. Bedin. Ononso Omina Yabo Mamania, Amayebano, yes, be a pity and a buy a bomb and Yamma cemetery. As a bar, a combia so bit me Abua, Ama Sabu, Omo Nemo Mohirian, Sabu yet many in Akranua, omit to me and your Bibia, omit me and says Compose, DC, NADMO. This assembly, Yabom, and no in my buy. Assemblyman a one patemono, Amiao Inoro, and Sone Adom News in Central for Etchin Como. See a woman, the Ama, and Temsopa, no Mudiam Tabaha. Now they said, yeah, 2 money, I'm going to do a buy on say, the Binimoa, who you hear Mupa. Inti Nema assess and a vessel, say, and can you manage your own man in check now, Babayamwa. Said they said they are so to uncle any NGOs. Say Ubia and in Sao Bibia, Womahinso Aqua who hear pa, and Jomba Boyana, or more, or Mucosa who hear Muno, Muntimi and Frim. So only or more at the Yentima to Modium Combo. They had the Chilomore, a copy say, Assembly no net NADMO, any uncle cray, a babaso must angel Moji Jemu, since I registered every Nipaho, and the angel Moji Jemu.